me pese mma Sarmodua ehun se Kumasi High Court obia enye ohwe because what the kan ba e de o cheopa ene wade se de beto court nanim ana court ne se da bi on nsɛm na wo kan eni nyina so iti se Sarmodua be ka se oni gidie ana se ne ho ntene no se ensɛm ne ebedi e o Kumasi High Court abusafo yenye de yen nimdie mu ye ne nya adwe sanse obia enfa ne sankan no oba Kumasi High Court Abira bia obia anya ne hwenti sidan obeka kire Chief Justice se utimu ntem penisi utimu fita ntim aboa enkum nti Sarmodua ba bia asam no ye sama a wo no ho ne ka no penisi ba bia kire aboa no ho ne san no hwemo mo ka wo bibia anya obi anya ohwe na no wo ba court obi anya ohwe wo ba so the tax buy wo the mrantie buy obi anya ohwe nti ye very interesting pa a me pesa wo ti ase na me do edi san komoyi eye Akrodie enura na Akrodie na ho dodo no ya me anim nokure ni penisi eso yi yade na ne ho dodo ne pa na onyina yi enso apenso na ase etu abi obo ndi ane abo emu ase santima nyina ewura se etu nya mekese ne dawroma ene sikadwa dawroma se wo ho dodo na asem no se eye wodia no kure no ewura ahwehwe mu ahu se ampa aha na oso de to a se o yare se den obesore Asantehene obia ni wo betim di Asantehene di sunsum ene na nimonyam e de atofom da wa Abira enra na nanom ehu se Akrodie ho dodo no mo ana mo ahemfio a mo hu bi de mo hu ye se Akrodie mo wo sende ne ko ekope apomudin kakra wo ayaresafo no ho no me kire health assistance no ho but openso adawroma sikadwa adawroma ne ho to no otimbe se bibi kire Asantehene ena eche the powerful Otumfuo se twa bi o ase sunsum ni ka se ebo ho ban a o se ugina wo na so ebe bo ho ban ma wo so watimi nya wasomdwie ena na obia won ma titu Akrodiehene ne maame na onyi ni se ne ba no se bi watimi ase bi Achiaa sanse wonum nya no ndom ti pempem obia na wo bia nim se enwa na nnoma enyina yi ba me ka kire mo ma mu fi se mu wo nnoma mo de ba Akrodie we so ya wie se mo be kana to mo boa mu di agro Asantehene ana ahwehwem no de ba bia de ne dade ato ento bia ntimi ne obia bibia ba bro bia nya obia ahwe Asantehene di kunim na mu fi se ni gwase be ba wo boa ya bom sulia ana eche se Asantehene owo ennoma ebo ne ho ban a eye susum omumu oduro na wadawroma ho no na no majo afa Abira asase ayi na nanom ye beto wo maja wadawroma yenya ba bididie dakopa anayi ma wu ye ye chi yesi ekwa fo me ko ya na nipa wo so me bo so mo sa dan ya se Antoahene se majutwa asase nam se Antoahene na asase ye ne dia ya na namu na dia asase ya ma ye omo se dia ya suma ye enti mo mra Antoahene wo ana me ka omo se asase jutwa ne emfa nya hwe se dia ma kwa me jutwa afi dia da do yima to mpema ye ba ye ne bi no ade chi ya kwa fo mu no ne ya asase ni nyina katapila adwi ni nyina ya ba ncha ye die nana eno nkwada aja ya ba ya wadawroma ya ba ya se ya beto manim ani eno ya ba enu ya ho ahemfia ha be bo na se nana akosia di asi ani o uni anu e wa Abira ya asase didi so ni nyina ya je se me bo na amane nana ne ya ba ya wadawroma ya desira die ne de beto no kabi maya na Antoahene tua no aduane me yakunani ma ya afuo me manche me ko ya jini nyina atu agu me ne ma heni en kwadi die nana wadawroma kabi maya kwa fo ma langa de fo gina yeso ni abuza wofri hine o ka kasa wofri Abira de anache se babu 2 years me frantoa na se me fri ha wa watwa nkontombo bia mbepeja nana ya sra wadawroma hu ya mabo nana hu ya mabo Mpaninsem TV na ensem common your Debra Sarmodua pacho se Chief Justice enhwe na the contempt case a eda Kumasi High Court no yenyi fanfiri wona ye fanko neutral grounds edimu komo de bro afei ewodumase dia nkwanta jadam
ana akrodie nkomo nso edini na ede bro die twato na Antoahene ene na adehye bi a ewo Abira eno nso nkomo edini nyina ede bro kan na hye no so se Sly Electrical se nei wasi fie wie na opese odi nkani afefam na kama na fie no enim banyam a mesho unko ba bia Sly Electricals ana ebebo 0245158733 abusua enei ukwadwabo ase upentuma ope enwura ope kente ope anyade afade de afa ho ma ho ayefe na watimi akwadwabo na ase mi abodin se obentin na de ahofade no edutwamu a na edunkohima oni nua na adote hima omse bra na ebeje ntoma papa ni bi meso ebia na open and animal check on our number C 0240856709 0240856709 ofra ebe direct na onso nsa etimi akabi eni one way ye dwumadi ahodo bebre no ana dodo no a ehia ono ebe serve Station Ocean Agency say dwumadi ahodo ni nyina bra na onhwe na yentoto ne kama emfama na yen serve ne kama emfama na bibia enkoso wano enkasa ye ba center se bra na beji oyaresa esanse nei watre na hiem ebie ne kwaba mu a oje ayarehwe de ma obi a ne hododo no sunsun fam ne honam fam obehwe kama ama wasumadu atoso fe yase Pentecost Junction ana oba no abeje ayarehwe na bibia etimi ayeka obisa straight away yakona yeni nkomo ne kakra efafiri ahensem na ejepi sembeka ya kale samba jafra oye sampa mahene edikodan the high court say onkana asema na Sarmodua aye no ho se on na ye mahene ewo sampa traditional council niwa onfa amamre ne amane bia mu ensuaye emaye gazette no enti court no hwe na ontwene sinsan na ommone nsi fom se opagya no ho se oye ohene ewo sampa na enra ana court no etina asem no so Kumasi high court na Kumasi high court ko asetena no Sarmodua ade na de so de beto court na nim se osre chief justice se onhwe na nsɛm a beto efa no contempt case no ho no ebusuafo chief justice nhwe na onyi fa nko neutral grounds na eba Kumasi a onye save ni tirimu ntire no oni ahotoso bia se asem empo odibemu a court no beka na asem ade ama no ebusuafo nsɛm a odi koto court no enim enu no na ebusuafo me pese ma Sarmodua ehu se Kumasi high court obia enye ohwe because what the kan ba e de o cheopa ene wade se de beto court nanim ana court no se da bi onsɛm na wo kan eni nyina so ati ase eti se Sarmodua beka se onigidie ana se ne ho ntene no se ensɛm ne bedi Kumasi high court abusafo yenye de yenim die mu yene ne nyaadwe sanse obia emfa ne sankan no oba Kumasi high court abre bia obia nye ne hwenti sidan obeka kire chief justice se utimu ntem penisi utimu fita ntimu aboa enkum ota se wadwen mu se ofi se de wo ye ne eye papa adenti na wo kwa akosere se yenyi asem ne famfiri wo o yesa na se ombema Ghana ya mambra ne Ghana ya mra kunini a ya judgefo ejina so didi asem no na ase o ba bema nanim no atwitwiri fom ya busafo ebase ya na ekame akoye se mra ne favor bi ni kwa se eni so kosa nti Sarmodua ba bi asem no ya sama wo no ho ne ka no mpanisi ba bi akyekyere aboa no ho ne san no hwemo mo ka wo bibi anya obi anya ohwe na no ba court obi anya ohwe oba so de tax buy o de mrantie buy obi anya ohwe nti si de obeka se chief justice enya asem so abusa straight away yanko yanim na enra na Asantehene traditional council meeting na ekoso wo menhia kotokofie na enra ensema na eda Achiaa mianima na nanom ebehwe na omaka na emu dibim nyina akoso na meba boboso ade ama wo dua ya nkwanta nkonyu asem omdi dibim ekoma ohene eno achi ewuadum ase ono so
odi dibim ekoma ohene ana jodem ma hene nana ayim opon kum nipa otoso miensa enso nananom ade ne koy ekosere nsuae ede ma no enra usuae fefefefefe opinso pedia ne ti e ma ni suae na de eye very interesting pa a me pesa woti ase na me do edi san komoyi eye akrodie na wo sa list aye sakaye ewo yen platforms ahodo ni na so na akrodie encheda enka sa list yi ho tinie list a mo de ma aye no se yenyina so na fa eni ho nkomo no na enka ho ba de also hu ni se enura na akrodie na ho dodo no ya me ani mekure ni eni se so yi ade na ne ho dodo ne pa na onyina yi enso apenso na ase etu abi ebu ndi ane agbo emu ase santima nyina ewura se etu nya mekese ne dawroma ene sikadwa dawroma se wo ho dodo na asem no se eye wodia no kure no ewura ahwehwe mu ahu se ampa aha na oso de to a se o yare se den obesore agina Dio no Akrodiehene ni nyanwe enra ase me wonu akọ asetena enra e wo menhia kotokofie no ekokosom ye no titiri ni media fo ni bloggers no ase obi an se de hu no ho me ma secret dem person oti ase ni se Asantehene ni mu otu Asantehene obi an wo betim di Asantehene ni sunsun ene na nimonyam e de atofom da wa Abira enra nananom ehu se akrodie ahododo no mo anam wa hemfio a mo hu bi de mo hu ye se akrodie mo ro se ndi ne ko ekope apomudin kakra wo ayaresafo no ho no me kire health assistance no ho bad opinso ada roma sikadwa ada roma ne ho to no otimbe se bibi kire Asantehene ena eche the powerful Otumfuo se twa bi o ena eche the power of Asanteman ena eche sunsun Asanteman kuta ti nananum a mote ahemfi a de bia yewura ka se mo ye reche mo ye hwe otishe oche no munyai ase sunsun ni ka se bo ho ban a o se ugina wo na so ebe bo ho ban ma wo so watimi nya wasomdwie enu ana obi a won ma titu Akrodiehene ne maame na onyi ni se ne ba no se bi betimi ase bi Achiaa ewura sanse wonum nya no ndom ti pempem obi a na owo bi anim se enu a na nnoma anyina yi ba me ka kire mo ma mu fi se mu wo nnoma mo de ba akrodie we so ya wie se mo be ka na to mo boa mu di agro Asantehene ana ahwehwem no de ba bi ade ne dade ato enti obi antimi ne obi a bibia ba bro obi anya obi ahwe enti ene mo amu hye akire na mo ye kwekwen no hey TV game na mo bo ye ya hyem Asantehene di kunim na mo fi se ni guase beba wo po ya bom sulia ene eche se Asantehene owo enioma ebo ne ho ban a eye susum omumu oduro abusuaye nkoye nim na mefa bi ento awoso abusuafo ti hwe sa video yi last week ana Kumasi Traditional Council eko asetena na omusun ni omo ha nyina ne se omo ye yewura modwafo a ewa Abira
ka Abira ewo eye Antoa ene Kenya ase empotamu ho na omo a nyina ne se na Antoahene se bimpraduasa me asem wi medika ka kire mo se me asem ne ba mpese menya abotiriti mu ansa na me de abetudwa ye bom modin bia se menya na Antoahene ne na bi nkomo ana se be ko ne petu so na de wo mu nyina na Antoahene bi mu de a kire ade hye ndi o maka omo de ye nche ya so nti ne mum ye mu ohu bi e ko so abujafo wabra yewura eba betena se no ana omu di sun ehia yewura adamu bi ansi aha bi amai eti yenuanum bi etimi capture ana yensa kan bi wabra na yewura eba no na ewie no ana wonma enya en bisa se ade na yewura eba na ye so ye boje ne so na ye bomumume na ye me ni je sansa asantema ye wade na yenim se yewura de opesa asantema edru bia na hoode ne nyansa ne nimdie yewura gusu pagya na mudi su na ehia yewura ana omo se na Antoahene se bimpraduasa mfudie nche ennuane a omadua a omo so nsa betimi akoma no na Antoahene ama nipa bi akwakodua gu enti na mediga ka so sa asem wi ye nche ya so nti ye bedi asem nachi na emum omo adesede omo de beto animu no sa bre na brekum sensem no na hiti wo mu panti no na pese nya bre na etimi duadu mu awura mu na ye hwe sa asem no se de sitie abujafo ensem sei ana e maame no ma ewo Abira de to yenim na wadawro ma ho no na no madwo ewo Abira asase ayi na nanom ye beto wo maja wadawro ma yenya ba bididie dakopa ana yi ma wu ye ye che yesi e kwa fo me ko ya na nipa wo so me bo so mo sa dan ya se Antoahene se majutwa asase na se Antoahene asase ye ne dia ya na namu na dia asase ya ma ye omo se dia ya suma ye enti mo mra Antoahene wo ana me ka omo se asase jutwa ne emfanya hwe se dia ma kwa me jutwa afa dia da do yima to mpema ya ba ye ne bi no ade chi ya kwa fo mu no ne ya asase ni nyina katapila adwi ni nyina ya ba ncha ye die nana eno nkwada aja ya ba ya wadawro ma ya ba ya se ya beto nim ani eno ya ba enu ya ho ahimfia ho be bono se nana akosia di asi ani o unu anu e wa Abira ya asase didi so ni nyina ya je se me bono na amane nana ne ya ba ya wadawro ma ya desira die ne de beto no kabi ma ya na Antoahene tua no aduane me ya kurani ma ya afuo me manche me ko ya jini nyina atu agu na ne me ma yen yen kwadi die nana wadawro ma kabi ma ya kwa fo ma na nga de fo jira yeso ni abuza ufri hine ukakasa ufri Abira die na chese ya babu 2 years me frantua na se me fri ha wa watwa nkontombo bia me peja na ya sra wadawro ma hu ya mabo nana hu ya mabo ana wati bi no na ye besre nananom amwo na Antoahene enchen se mu hu video ya eni die mu a moma ye ntem nka na nokure biada ewo mu biada se bi yenye yewura Achiaa me nanso ye nsemtwofo a yeso ye boa ma asomdwe ba na ye hu kwan a na Antoahene ne ono a na de hye ono a na busua ewo Abira ene Kenya ase ene Antoa ewo krobo onu nyina betimi aka abom sanse Asantehene ye chechire apagya amana ye fe ye boa yewura ye boni chidom ye ta na chi na yewura pagya yenso ya so ne mu na Agyei di kosoro na edan no a yewura pese wo si a ye nimonyam dan ye nkunimdie dan ye nkosoro dan no etimi awie mu di ntiabusefo ye mane nso ho a ye bekoso adi akiri na ye hu se de ehun nsɛm no esi etie na abusefo maame nka nkyerɛ mo a mo ewo Asantehene mu a se yewura eye ade a mo mpese mo de makoma beta akiri no it's quite time o se munjai esanse Asante no eye okun ana enei yenku biem enti se yewura eye ade na ye nkrata asem a ye mo ne chidom yewura ebe ko Canada won ma na efiri se Asantehene ntimi ko Canada no ko bia Asante Kotokohene Otumfuo se etu abi o Asantehene nya nya mekase obekọ Canada ni nyina eye World Cup
na enipa mpempem na ewa atwenye mu se yewura beba bekasa akire wo mu ni nyina efa asomdwie empuntuo sesika sembe gina ewa aman ahodo so atase enti se enimonyam se we eba o se nyina ye de osebo ye twimumume ye peja ema ne yakono enti nyina ye fu anotum ni ye mohu dede ye nyahu dede kase na bibia entimi enye kama before me sorry no mamemfa na ochira sie emfa ento adofo anim Mr. Emmanuel Bat Planch dodo na efren Papa Nyan Papa Debra enko Asiedu na asona busua wo Elmina nana akwasi bedi etu tumfuo ni bihine chiame nana akwasua Amankwaa Henry Bat Planch Emmanuel Bat Planch Gerard Bat Planch CEO Up to Date Media Entertainment ono so ba Emmanuel Opoku Flizzy Imas Phones ono so ba Rosina Bat Planch Stephanie Bat Planch Mary Aqua Okrani Comfort Bat Planch do na friend esi yaba onu nyina de areho ese adonfo ne aboafo se won papa wa de nyina Mr. Emmanuel Bat Planch ekonse adunti kotoni ma bosumi da toso aduonu nwotwe wa fimpinu ne aduonu nsia 28th May 2026 ombedi Mr. Emmanuel Bat Planch na wotweda ewo ahensan eti yebehye adonfo ne aboafo nyina se mombetai Otumfuo ni bihine Achiaa nana akwasi bedi etu nyina emeta wo machie na yini ompapa na wotweda busia me sorry Sra Electricals enkasa heba center afei na dukui ma ni adoten ma omo se bra Abira yebo mpa ese nyame onsa yade pa na tese ho dodo nyame ensa yade pa na bibia etimi enye kama Special Ocean Agency enso eboa ama odwumadi ahodo nyina etimi aye kama abusafo midi ene ko fiafie midi usi emrepam enkomo bia ba atira yebeba na yaba be somo na bibia etimi aye kama midi wasi aha Mpaninsem TV subscribe like comment na ehye efama me Mpaninsem TV